Samuel nwoma edi kan. Tinkron. Nso na Benjamin ni bi wo hɔ a ne din de Kesa, ɔyɛ Benjamin asini. Afia ba, Bekorat ba, Sero ba, Abia ba, ɔbarima a wotumi ne ho. Na ɔwɔ ɔbabarima bi a ne din de Saul, abrante a ɔyɛ na ne ho yɛ fɛ. Na Israelfo mu biara nsen na ho fɛ. Efiri ne metri so rekorɔ no, ɔware sene obiara, ɔman no mu. Na Saul agya Kis mfunumu Irai. Na Kis ka kyerɛ ne ba Saul sɛ, Famrantie no mu akoka ho, na sɔre kɔ hwehwɛ mfunumu no. Na wɔkɔfaa Efraim bepɔ so, na wɔfaa Salisa asase so, nanso wɔanhu wɔn. Na wɔfaa Salim asase so, nanso na woni hɔ. Na wɔfaa Benjamin asase so, nanso wɔanhu wɔn. Na woduru Saul asase so no, Saul ka kyerɛ abɔfra a wɔka ne ho no sɛ, Brama yɛnsane nkɔ, na magya ɛnyae mfunumu no deɛ amedi yɛn ho dadwene. Na ɔka kyerɛ no sɛ, hwɛ, Nyankopɔn nipa bi wɔ kuro yi mu, na ɔyɛ onipa a n'anim yɛ nyam, deɛ ɔka nyinaa ba mu. Ma yɛnkɔ hɔ, ebia ɔbɛka yɛn ɔkwan a yɛrekɔ yi ho asɛm bi. Na Saul ka kyerɛ n'abɔfra no sɛ, hwɛ, yɛkɔ a, ɛdeɛ ne yɛde bɛkɔ akɔma ɔbarima no, na paano asan wɔ yɛn adeɛ mu, na yɛdeɛ biara ni hɔ a yɛde rekɔma Nyankopɔn nipa no, ɛdeɛ na yɛwɔ. Na abɔfra no buaa Saul bio sɛ, hwɛ, mikura dwetɛ bena bu pɛnna mu biako, na mede bɛma Nyankopɔn nipa no, na wakyerɛ yɛn kwan. Akane no, Israel sɛ obi rekobisa Nyankopɔn hɔ ade a, ɔka sɛ, Mommra ma yɛnkɔ ɔdehunufoɔ no nkyɛn. Na deɛ nnɛ ɔfrɛ no odiyifoɔ no, Akane no na ɔfrɛ no odihunufoɔ. Ɛna Saul ka kyerɛ n'abɔfra no sɛ, Ɔsɛmpa, bra ma yɛnkɔ. Na wɔkɔkura Nyankopɔn nipa no wɔ mu no mu. Na wɔrefuru kuro no aforɔyɛ no, ohunuma ba a wɔrefiri abɛsa nsuo, na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Ɔdehunufoɔ no wɔ hɔ anaa? Na obuaa wɔn sɛ, Ɔwɔ hɔ, hwɛ, ɔwɔ w'anim ha yi ara. Yɛntɛm, na ɛnɛ waba kuro no mu. Na ɔman no bɔ afɔdeɛ nnɛ, soronsonbea hɔ. Mudu kuro no mu ara pɛ a, mubɛhu no ansa na wakɔ soronsonbea hɔ, akɔdidi. Efiri sɛ, ɔman no nidi kosi sɛ ɔbɛba. Na ɔno na ohyira afɔdeɛ no soɔ ansa na wɔn a wɔahyia wɔn no adidi. Enti momforo nkɔ, na bere yi ara na mubɛhu no. Na wɔforo kɔɔ kuro no mu. Woduru kuro no mu no, hwɛ, na Samuel refiri adi abehyia wɔn aforo akɔ soronsonbea hɔ. Nso na Awurade ayi Samuel asotwe dakoro ansa na Saul reba sɛ, Ɔkyena sesebere mɛsoma ɔbarima bi afiri Benyamin asase so aba wɔn nkyɛn. Na sra no mu si no ne man Israel so panyin. Na wɔnye me man firi Filistifoɔ nsam. Na mahwɛ me man efiri sɛ wɔn sum aduru me nkyɛn. Na Samuel huu Saul no, Awurade ka kyerɛ no sɛ, Hwɛ, onipa a mesi wo sɛ obedi me man so no nie. Na Saul twe piri Samuel kuropɔn no ano kaa sɛ, Mesrɛ wo, kyerɛ me deɛ ɔdehunufoɔ no fie wɔ. Na Samuel buaa Saul sɛ, Mene ɔdehunufoɔ no. Furu di m'anim kɔ soronsonbea hɔ. Na mo ne me bedidi nnɛ, na adeɛ kye a, magya mo kwan, na mɛka wo deɛ ɛwɔ w'akoma mu nyinaa. Na wɔn mfunumu a wɔyera nansa ne nɛ no deɛ, mfa w'adwene nto so. Na wahu wɔn. Na hwan na Israel aboɔdene nyinaa wɔ no? Ɛnyɛ wo ne w'agya fie nyinaa de anaa? Na Saul buaa sɛ, Ɛnyɛ Benyamin ni ne me, na mimfiri Israel musuakuo mu ketewa no mu. Na ɛnyɛ m'abusua ne Benyamin abusuakuo mu musua nyinaa mu ketewa anaa? Na adɛn nti na woka saa asɛm yi kyerɛ me? Na Samuel faa Saul ne n'abɔfra no, na wɔde wɔn kɔɔ adidiyɛ, na wɔmaa wɔn atenaeɛ wɔ wɔn a wɔahyia wɔn no ti. Wɔbɛyɛ nnipa 30. Na Samuel ka kyerɛɛ osoodoni no sɛ, Fa nankum a mese wo sɛ fa sie no bra. Na soodoni no kɔfaa ɔsrɛ ne deɛ ɛwɔ ho no de besii Saul anim. Na Samuel ka sɛ, Hwɛ, deɛ wagya nie, fa si w'anim di, efiri sɛ wɔde asie ama wo, asie bere a mese mahyia ɔman no. Na Saul ne Samuel didii da no, na wofiri soronsonbea hɔ sane baa kuro no mu. Na ɔne Saul kasaa ɛdan atifi. Na wɔsɔree nhema. Na adeɛ rekye no, Samuel frɛɛ Saul ɛdan atifi sɛ,
Sɔre na menya wo kwan. Na Saul sɔree, na wɔn baanu no, ɔno ne Samuel firi adi. Osane koduru kurotia no, Samuel ka kyerɛɛ Saul sɛ, Ka kyerɛ aberante no na ɔmmɛsene ni yɛ n'anim nkɔ. na ɔsene kɔe. Na wo deɛ, afei gyina ha na memma wo nte Nyankopɔn asɛm.